Mercy na wo kwan. Mercy. Na yin na wo kwa obo wo ne ma ni. Na ma bro, ma bre. Our bunny way, my bre. Hey. Ade. Ababo ati se me our bunny amaba we ko me hu bi da, me hu bi o matam akra da. Mercy. Ne tuwa nyanya ne mukure ni. Me ko wura adwuma mo foforo. Wa wani tua. De ba ye nyina me ne wa ne diye. Na ne ye me de afira adwuma mu a. Me nso so Mercy. Mercy. Debi ebe. Boy. Mercy. Debi. Oh. Mercy. Nana oh me pedi ade on me peja bag no. Me debi ebe my bro. My bre. Ade. Shemitiro. Unti na makoto che shemitiro. Ade. Mitiro mu kra bon ade. Ah. Beba ba kwa mba waru ahotira nkwa de. Ahotira ben Mercy. Adwuma me yie na ekoyem no nyina na diye. Ade ade ba me no na edinde ade anworo so aba se kwasa wote ase. Ene me pede anwunu. Me pede ade nko a. Anti Mercy yeyi madinti wo so gya me. De ada ba yadi. De anwunu ba ma yenni. Me. De anwunu me de me pede ade nko a o. De anwunu de me de. Hwan de da ho a wo so gu nanu obakasa obaka na atum. Nana mintimi wa wale boni we de mintimi. Wa wo hwa asese yeyi madie fra adwuma mu no. Ene tese Mercy. Kwadofo no ye. Kwadofo na ye. Yeji wadi u ka so koye adwuma sabre kan nya bi. Mercy. Adwane ebedi ekra bi no. Oh me pesa o. Adwane ebedi ekra ye na bi. Adai. Me sori a de bia na gari na esiwo. Enu bi na mahono no. Eze na mabu o. Mintimi bi. Bi de bebe ma braw. Mercy. Oh. I'm fan. I'm fancy. Na me pede anu me no. Me pesa. Yo. Metina kamatina mentimi bi. O final way. Me sen ka me fa bag Me. Wait. Mercy. Adiasem. Ebe ya ka yi Papa, ebe ya ka yi. Wa ka sa ugina hwe. Oh, fa sa so me bag mu. Ah. Me se mentimi. Adai. Bema tintin wa sa ugina hwe. Ompa adwuma. Ene ye nkoma de. Wasiama. Boy me wu anasa. Me wu anasa. Asura yi mi asase yi me. Adwuma se ye yi madi. Me yire so am no bobra, onso agya me. Me kume ho. Wanasa. Wanasa. Na wa na be kumi. Waya. Wa na be kumi. Nkwa na obi a be kumi. An ko ba be kumi.